Akonta, school fees yi ɛdi, but ɛyi, schools ni bi ayɛ adeɛ, especially with ɛyi, Montessori ni. Ɔmo decide ayɛ ne sɛ ɔmo se during COVID time na lockdown by ne parents ni bi support schools no. Nti as part of ɔmo nso so ɔmo token to help parents no. Social responsibility. Yes. In our pocket. In our pocket no, nea ɔmo ayɛ ne sɛ this term, saa 2 months bi a nkwadaa ne kɔ akotwa no, ɔmo ma parents no ntua tuition fee. Ah. But canteen ne ada ayi bills ne adeade de, parents no ebetua, but tuition fee no ɛde, ɔmo ma parents no ntua. Nti akwadaa ne kɔ school no, obedidi ɛne adeade, canteen Nti ne right now no, saa ɔmo afa nneɛma nneɛma no, tuition. ɔmo afa tuition. This is exactly what I was talking about. So decision a ɔmo ne parents Montessori no, for yeah, Montessori for Maria Montessori, ɔmo decision a ɔmo atake na ɔmo forward de ama parents ne nyinaa. But saa September deɛ na ɛbɛba Yɛkɔ ne no deɛ, deɛ wobɛtua. akwadaa no de bɛkɔ At least ɛnnu hɔ na n'anim. wan ha, na wa prepare. Yes, so ho nti sɛ private schools ni bi yɛ ne kyenkyerenkyere a megye sika a Obi wa wɔgye full o. Dabi, dabi, wɔgye ne nyinaa. Na wososo so woanwene parents no ho. They are stakeholders of the school, so amfa ne ba amma school no a, akwalaa Your no school is wo nothing. school no is nothing. Ɛyɛ virtually aborosan no a wɔsiesie hɔ anaasɛ wodan ne si hɔ nom no a. Nti ɛtɔ da a, ɔmo nso so ɔmo nwene parents no ho bi. Ɛnyɛ ɔmo nko na ɔmo ho kyerɛ wo nom. COVID baa yɛ yi ɛ, wo school no nso ho kyerɛ wo, parent no nso so ho kyerɛ no. Ɛnɛ hwɛ, akota, nkwalaa no bebree abie school, but still bebree wɔ fie because parent no nyɛ sika na ɔde akɔ akɔtua, na akwalaa no aba abɛdi 2 months pɛ wɔ school na wasa so asa aba abɛtua foforɔ. Nti ama parent no bebrebe are forced to keep ɔmo ma no ɛwɔ fie dan sɛ Ɔde ne yɛbie nkwadaa school no ɔde bɛkɔ. Nkwalaa no ɛbɛkɔ school, ɛna ne ebi soso yɛɛ sɛ ɔntumi ntua, nti bɔ nso wɔyi akwalaa no afiri school hɔnom na ebi asɛ nearby school bi wɔ ne hɔ a na ɔde na akɔ akɔto. Nti schools no soso ɛwɔm sɛ mo nso mo ho kyerɛ mo, but yɛn ɛne ɛma school ni yɛ school, yɛ parents no si afa nkwalaa no ama a, school no ɛnyɛ school so ho. Nti mo nso so mo nwene yɛn ho kakra na nneɛma no bi wɔ hɔnom a, at least mo consider parents na mo nyae kyenkyerenkyere a medeɛ megye me sika nyinaa, megye me sika nyinaa no. Ɛyɛ business ɛna akonta wowura no wode nneɛma ɛkɔ dwom akɔ akɔtɔn. Na ebi si wɔ antɔ a ebi wɔ so a, the first week no anaasɛ bi a yɛbie ne na ekyina naa no, ɔsɛ ogya ato mu. Ah, wɔgye ne sika. Wɔgye ne sika. Mo ma su. Ah. Ɛna account number so esu wɔ Ah, platform no so. wɔn de atotototo so. Sɛ wɔ sɛ otua. Wɔn baabi a bɛma grace period koraa yɛ bia by July wɔ sɛ otua. Ɛwɔ sɛ biribiara bɛ Adeɛ ni wie. to ma nyɛ sɛ So ɔno so akwadaa ɔgye no awura ne school. Ɔgye de awura ne Na school mi no. fi sɛ na ɛwɔ sɛ aban ne bɛm with it meant Maria Montessori deɛ, it's excellent. Sɛ that short pace no nti, don't pay tuition. Tuition. But next year obetua. Obetua. Papa no o ma no ɛyi a discount of 10% kora. Oh yes. Waboa no. Ɛbɛ ɔwaboa no, ɛyɛ sika ma no paa paa. But schools ni bi yɛ kyenkyerenkyeren a, me deɛ wɔ gyina sika nti ɔmo nso ɔmo hu ne sɛ sɛdeɛ obi yɛ business yi a ɔde nneɛma ekɔ dwom akɔ akɔtɔn no. Ɔno nso so wokɔ no akɔ akɔtɔn wo school no. Ɛ, wokɔ little one na ase na ɔfra mi tie wɔyɛ yi.